One matena kodo Akan Kasiebo de matintim de gu enkata so wi obo chedi mo asabufo panyini wajebra so ni mukoje de edika na safatasa waso atimu enjemu ena yede enso eba beda we ensam no edoso eche wotwumi na mom de Akan Kasiebo makotra no ebi ene se aya akane gana ma panyina oyafranka tunidi ma endi samanyoko no owura dondramani mahama nentu abo awokusu a wode ahye so ewa prema ntamu no ani ensama wodo de wa puru bi aguo pa animre yi yede bi enam Ghana Aids Commission fonso ababonte abekasa na woma ba be kyan krofo a oman a yatum no woma HIV mowa no etrepa na sanso ana ukopiemu ewa chimso adro abato empesua so a ayo panyiri ba kwa bibi amayoko utility senka twani esenyo mo bibi amayoko no mchama na konya na ko prema se be fia kunya no fama won mo na so ode ko boss wo tentam ye bia amfa na enei wakasa mekire controller and accountant general ne sama wodo dia to dwano ye de ba Mrashabu Johnny bi so aka che kane mampani Owura John Dramani Mahama se sabi ni tima bobe abe mampani pen na so gina ene ngofo bi di ni wagro na eyo opanyini bi ono so wode ahaman na eye na dwuma ade esayade Dr. Yabuadi watu eye ade se no mo peso mo so do mo age eye hamama yade sayade no enso emuo efu wei anya foforo bi na enyume yesi agade baba so mo se enyume no nsia Akan Kasiebo na ye ma kwan na do adwenkyere afa 0533898915 0533898915 text message and na WhatsApp baby ade be fa bia no ye be kenkan amon afinso Facebook and YouTube live Bernard Mawuli Adaroma obehwe ye wahinkan 93.3 FM na do adwenkyere no afọ no kama ye be kenkan ediamon afi kai shanu so say kasi ade ba besu munyumoko bi Adaroma na ebo aso yasene e osika famu e Jubilee Hospital afi ekuo bi a wo pe asase ato wo mo NMA sika ne anwumre information centers bi a agepene efa Kasiebo live ato apeten wo so buru aduonum eko aduosia ebi ewo bono mantemu ebi wasantemantem na dodo na ewo epoye mantemu na anwumre yi midi adikwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan ave Ghana de simama ensamno ni nkyeremu ni fiti ase enso emi Ahenkan FM yes samna se ade amawana enei yedo eko kofodua montene eso eno eya prema ntamu ahinkuro na wonum ana eya ankane Ghana mampanyini Owura John Dramani Mahama Islam sejata bali babode sikonkoro ono kro ya so sa ya franka tuni edema NDC amanyoko mu afimpiro ni adweno enan abatoa ede yanima yanyina no ya hwese ebra ne beso na yakwakwacha yan adwene na eya mentu abo a wode ahye so no ene ansam de odbia tudwa pa de dikan wode atodwa esrepa se ka be ya tutoro ne ni takuku da fo mo Ghana ha obi biara na ni di abato odumade ne ntotoya enso achie ensori waka esanse eya asoyom na sha abato odumade ntotoya so electoral commission woni eya amanyokwa uduo bi ni mu edi kutuma no hwa to agro sa agro we ya gobone a sabi eni kwanse ya hwema no ekoso wo kyerem ese akato na bro na eya abato odumade no enso bre aso ya nto anka nkosoro anso ne fam ya beti a electoral commission edi atudwe kyerem se obeso yensa kyereye ewo eda ye de to abane dwumade ne ntotoya enso emu wo kyerem se wo mo NDC fo kyerɛ se enya de se saglasidie no ebebuane na abo atena edi se kabeye pa dia eka electoral commission won trace sign electoral commission sign ne ha wono na tumi ni wono no wakaso obayo no obayo de hia ni se wode nsam na kotum na shebe de fere ma shebe jafo so edi o mo stamp position say tam eno ano no umpe abato no ebensa kyereye ewoda ye beto no ensusu emu na so Owura John Dramani Mahama kyerem se wono de woni electoral commission enya adwenne tena ewo sagina sidia opese osie no ensusu enwo twedie wo sere ese electoral commission no
ese se bi obaso ye bia no ba bia ye dui die abato ne ato wi anisa wan twan ye to wie na se e wosensa kire bi koso a ye nyina ya hye ne aboa ne ya ne se de ete a ebetumi aboa ama oman no so etimi akọ nanim na asudwe akoso atroma konkron Ghana yimu. Year to about 2020, 2021, 2022, 2023. It may be a better idea. The following year, we sit near share about one to see what can we do to reform our electoral system. Now you ya to move our iPad. Say was here, saying Senebeya will be a better results not to me. This in since year to about 2020, Aka Bayer Bosum 9 months near to about 4. You are now coming with major changes. Young for indelible income, but we are sana. You don't build the confidence of the people in the electoral process. And I think so, and you may be brave, you're complaining and so be a fear. You're signed for IPAC based on, say, peace council near the Kasai near there. They are signed for IPAC. Now we are, you're fortunate, and they are moving. I'm saying, person will shift the election date, you know, and changes via person they want to bring a new CI to change the old CI. Now, can they say, why wait till now? You don't spring surprises on people like that. And now it's Ahenkan Ghana man playing over John Dramani Mahama building Ghana tour. And all emu komo and I just was to be so no. Now only a young watcher say, Adia Bakubi so about the Yasabi, Kotabia and that Ghana for one. Ya kwa Nasu Sonya is a Kano every and one. Now so ya dear Eddie Yapa Eketa Jim Day Kankan Prayer and Yasam Kita corruption. Was there do a pa Nanso so and Pempeya Banya and was one and another down Kwakufado Edward Manim Kain Dr. Hajima Mudi Baumia Ebo Achi Domino one catch Ghana for Wabro Petuni say Ghana for the 2 million pet one buy on Mesha Kita said do the Kankan prayer one Mamia Quatia you bet to us here Ubisa Ghana for say half an now corruption your 2 now and fear Pol Bess and what you mean I day a year Ghana ese MPP abano ensa e dia pa no ma ya e da di secretary se du de Kankan prayer ye tu so sa wo se anunti wono wo kan ni sanso ibo ase Ghana fo nyina bo se yakopon ya atom na omutie ni nsem na oka no na omudi tumi mma no se omra na ajawo sama ya Ghana ma panyina wo be hwe se enwoma bi ababo market se du de Kankan prayer ye betu ase no wo de begu akwambo wo chem se sabio yasi abodem e bofri fienti no wono be hwe so ono agasa nkofo be pa wo mo so mo emwa no mo ani dwumadie no so obi wunya ka si yasi di pasumasi kitase mo no pe oboa obeyiwa ma obeyiwa ama ya nso wunsemu na afisi ye wie na pa ade esa kitase no wudi mutitima pe asotwe sefata wa me de ama eno be ye suade e de ama obi biara owo bayimu. Over the last 4 years, we've not made any improvements in the fight against corruption. Maybe you have to find new ways of fighting corruption. If you say institutions, no. And so the point is, there's no name Rano, and fighting corruption. Unless, we have the political will to do it. If you say, institutions, no me investigating corruption. Now, when I say, corruption, by a true mono and I corruption. And in your trade science institutions now say more investigating when also yet na yakataso. But corruption is corruption. It doesn't matter why I buy and we see it. And to be my car to home, my pledge is that all more misconduct of myself under this government. I'll go after them. But at the same time, who are member of position of my government. Also, if you are engaged in corruption, I'll let the institutions come after you. You understand a bit to me. Tiawa, you do me, I do you. And no, I know John Dramani Mahama signing somebody I can't tell me say. And Pempadia Bakuma Kroma Yasapa. And so I sabi inuma and won't end some aya day our mayimu. Ghana to Mabu Omunya Jumanya. Eti and Sanso Yajumanya no sabi bon somebody palma the bijo. Eti amasisiano Ghana mabudu dona no sabi brabi ansafata na bi mu ebo afenso adwuma kwampa eni kwaso wanum eye na wando mu ejim emfato ne galamse yi si ase emwayo enti kientu ase na so enipa galamse yi oja ye betrafie ekombe de no
ajeso obedi no ho ende eti ubosi asode aboten ade no kora na no woko wose temo no no wa bembo no usha Ghana enyuma sam pa unemployment rate no wose na gira be se eye wagichemu no eye enson ene atiripo enum enam no ekasai wose ahwiri akwa gina wagichemu no aduanan egusu akorampo a ekika ko nanim na wose ade ba kwa pipi aban ye a Ghana for 77 impedias yam ye nia na wose abon wo ene se wonu mu sheda ebe do mo sabe fire to ko be dada yen elobro mu nya adwuma nye ye di napko de asema mani tua wawie eyesu apon ko na nya adwuma nya pe bla ye be mu adwuma ye ni atua o eye 700 Ghana cedis Ghana from the broom say ni ya yo sabi kafracho emprediasa sabi emprediasa wasi wani bonnet test so be fani sa enti Ghana for do na tudi akire na sa ni anim sa de no camouflage oboa petimamento sisi awase na kofodo do na tiem bi aketua kamba se bosome nko bosome du ye ntwa awo no mo But every degree, masters, first degree, teacher for College of Education, maybe 2 years, 3 years, posted. Nurses also nurses were 4 years in Ebitifia, posted. Now it's become worse because the percentage of youth unemployment was 7.5 and then it's 14. And you are it is a swan and Kodano, that's when it starts betting and doing all the vices. It's something that will avail our minds to youth unemployment. NAPO, because NAPO they are palliatives, they are not a cure. I say national builders for 700 cities. And then make us say NAPO for baby allowance and care was a bind the mom, a bind your 9 months of allowance. ABC a bind entry. The real investment in the productive sector MD Jumabeba. If you say a bind 8 million for a bind ability to employ is limited. It's why never fast for the it's a private sector. Na kwa mono ana wotrem za enei wo hwe asamba akoso ahwo apaso pa no aya betin aya tacha no koso ai sa tacha na owura John Dramani ma metrem sa betin no ewo senkai no sabi akoya bibia ho ai wo se empanifo esi kunya toa dwene ye hu ba bia betin no na se efirie ani dienti a Ghana mabudu omo agimo na ye hunu ba bia bese na toto ya nyoma afa na hu ko nyambo se wo se ampa ya de to so a ye nyina ye teme di hu nkomo nya hu se de be ye na se bio de wo kwa akotwa de wo die ye tena wono so da ni wo enkoye na hancho. Gambling is also the same betting. And the regulator is supposed to make sure they abide by the regulation. And it's something that near because some of betting if we even outside, what to me betting, so you can't even control them because I'm calling mobile phone, so I'm to me betting we can't stop it because betting if we outside. And I was saying how we can regulate it. It won't continue to have this effect on the Enquadra. But most of it too is that unemployment wo hunti into nyes kakaka no atibi no akoye bet no na ebia wonyes kaka ho ebi mutimi fa school fees mbo no makoto bet na school fees no ayirem Adesimama enia wotie yi eye ankane Ghana mampanyini empempe Franka tuni edema NDC amanyoko no afimpinu ni adwodu nan abatu ade yanimo owura John Dramani Mahama ensemwe nyina no oboba ofori amanfo the captain himself and oboabo ano a ode breyen owura John Dramani Mahama kroya ne jana kache na weno ayensem bia wakoka pen ena nam so ma owura bi so abayi na no ebibia atwementa yakura mampani dada John Dramani Mahama ne ntu obomu koka se nyamia na dum nanka kranka kati se de akokɔ no musuo na Ghana fo to abama ne se hwi na oba be mampani na his excellence be Kennedy ho onyaba ya wade bu Ghana no se ya emfie na ntambia no esika ayedema emrahye dwefefo ye fa na S Gracia na S Gracia no ye nim sika kro ye nim ba bia sika nifi ye nim adwuma kro wiska na sunfie na ntambia no ye tabiri adema emrahye dwefefo o man kokro Ghana mu obia ebagibi na no no John Dramani Mahama say obat abemu biema sa S Gracia no obetwam obeyie fro no mokra obegina article 71 article 71 so
ewa mamra afi apem ankra de okunu no so ne wayi sa esgasha no e de afiri wo na enu na nam so ama mrahye bedwani ma de hyewo asante atem not abeto ampeso aso onimnafo andi apia kubi enso aba bonten cheso owura John Dramani mama senkane ne ana se nansi okoka sa asemi ankonim se sa papa wa be assemblyman wa be DC wa be MP wa be minister wa be vice president wa be president muwa enkonim se sa Ghana enyoma kitinkitim se krampo no nim enkonim se sa Ghana mamna no krampo no kura onim nimde bebre ewo ho owura andi apia kubi se sa esgasha no moje no enye sika butin bia aban hye de twama wo mo na mom eye eka eye aban no ana oman no edimra shop de fiefo no eno ene ya omotena sia nti enfie na ne so a na omakeka ni na bom ede ama wo mo eno na won mo fe no esgasha sense wo mo kofie no eno nti ena omatu ni di esgasha entonye sika bia oman na hye de twa ede ato amamra shop de fiefo na mom eye sika ana eka ya oman ne dimra shop de fiefo ene ya omde ma omo mfie makomako enantem bia owura andi apia kubi to ne nsam so ena osan cheche mu se esgashes kawe no ochem amowura John Dramani mama ti asie ye se sika we nye sika bia se de okan no ya hye twa to no mo de bre won so mo nje mpodwe dabi owura bri bia twam no ye deputy minister for railways development keteke akwantin podwumadie esa to ne nsam so no se owura John Dramani mama nyamianum ni kronye oye obi a waben eba amanyosem a owo amanyomu enimdie bebri wadi amanyosem so achi achepa ntinsem bi sei enukan so atempo afri nano enti ochiom se sai sika no esgasha no enye sika ya de ma oma omosunku bia na mmom eyeka a wom de ene ya committee ne tena sinfie miensa ntem no makeka ni na bomti enan no so no no mawie no matua mo wom 2020 salaries and the trade elinti ubakwa 2021 up to 2024 no honna president be appoint committee say ketua ben se fata wo over that period and ye be ya na be determine ne hu say wo payment there said ma wo to complement the waje on account no and ye quantify all those in 5 years no na and salary otherwise yentua ma back pay and say in the case of parliament no you say esgratia. That is not esgratia. And unfortunately, nipa bi actually this esgratia back pay. And there is nothing like esgratia for President Mahama to contemplate cancelling. Me salary me entitled to. And it won't just say and esgratia. A dear crime ben befaso bekso be cancel. What law will attack salary at my end? Onipa moti so cheche esgratia mu eya mrahye bedwani wa asante atem not abeto ampeso aso ewo asante mantem onimnyafo andi apia kubi Ghana alisimama yatoa onyinu bre Akan Kasiebo no so akoyanim ewo nsamfoforo enso emu na ewo eye obepombo some aye wo moani da na etoso aduonu enso afempino ene aduonu enan eda memenda na sadai ayade se bia befa bia na eyoso kokroko amanye konu patriotic party ana chese ne ho ache hono ma enya asem ketua ni nyina ene se etwa ni ase ahina mo abato mpeso awodo so pempen eye emrase bedefie akunya no ekwanu patriotic party amanye kuno wonu mo hwai ebie kwa muto mo munya akoto santre koto aba afiri perform gidi so betumi aboa wonu mo amomonsa asaka eye emrase bedefie akunya ni biemo enfie nan ya eno so eba beto yen animu na upiemu awo ayam abato beso awodo no so a baabi ba ko na chese honum ehuru pa na obia Ghana wiasafa na nyiro bia so edi na ni edi wonum abato no dubade se da beko achie aya ye ni agase po mantam ya atem so adro abato beso aso na nya asem ketwa esanse oje wonum na mu ejira na mpanfom ye dudu womu a chese enya asem ketwa eko no na obia hunu se be ye den edi ama ne nyonko na eye emu ba ko eye empempe na se bedwani a wono ete akunya ne so onimonyafo kenadi osenya akọ ana afeso no Ghana nyina nipa ono na hwe eboa se abosome so a wose ama kapre wose ama sempoa wose ama taku na ja watwe bia ka sede tie na efata sede nyuma tie pepepe eye controller and accountant general owura kwasi kwani bosompem na eye sampa inform yanu anya nya sem keto so do abato besu as no bia nim se bayira ma ne nyonko
na nipa miensa mom na gyina na so de owodi na sabi kafra chomprabiasa yabonti wonu mudi na ho apaso na abato no ko na wie ya no na chese eyade se opanyina wonu te akunya no so dada no onwanyafo akena de wose nyako adwuma ru amo chese wonto aso enti wono ana chese odi nkunim awa abato no enso emu wabla ohwe madodo amo etoma na omoto ma no wa ha ene aduokono enan 194 vote ana omde ma no ana eye orua kwasi kwani bosompem so woma ne man maako eye aduokono enan 94 ana omde ma no ana eye ochire Jerome kwame onna ne ka ho miensa no wono so omoto ma ne dupa ana de ma no etiaba ne se na orua enadi osenya akosa di nkunim no na chese enkofo do na no ekirem se ade amokoye die mo anya ade ebi mo chesan mo anto ama eye controlanti ye beto skirt and blouse anya nsem bebre na akompesua no so a adodo na ebi no kekakeka ebi nso chese eno ana maye no adwuma ru ato aso wa bo adwuma ento obi an na dwenkyere na aye hu sise bi no mo ekirem se orua kwasi kwani bosompem na kitafo no omde omaga nya asem ketwa so ometo skirt and blouse na orua aye controller an accountant general orua kwasi kwani bosompem onu akasankasa tuanum tuo afeche ne se sabi ahwe nsam jagu onum pa tiai dedi kai wo kyerem se wo kyerem ni so de akyerem pipi amanyoko no sansa bai baye waya de pa anya hwe wo mani dibre no so aye adwuma sabi eboa ema wono so ehwe abusua ne fie ene afi nkrofo bi so otimi trene sama ne so won so entam bi amanyoko ne de tesabani ne diniye pa eto oba aban na baso afen so de toso bienu wode aseda sonko ede ko de ma adehye no ma wonom ewa atim so do abato mpesua no so nyina wo bo ma baso sanso mo so ya ade o mata na ti eye atigrapa enya asem ketwa afi de toso mi yensa eto ani esi no mo atim so do abato mpesua so wo se aseda nka mudin ma ya ade pa sanse o yiri ti no agamu angini mu emaye koto ye kama amani bia na sabi empedi asakabe asem foforo kabe nguase kote nanso ema motoma no na ni aso we chesa mpada cha kwa ambe ya no eja wono so ne brebe so enti ni nyina mu no na ni aso wo chesa abato dumadie no saja se de kwa ya no so no ogidi ese na bibia de na kwa kama atese emuta ofenchim afi ne nsam kaye nie wo kyerem se eto ani ese no mu atem so aduro akasa na o makasa no so de na noa no omu kyerem se orumanyafo kenedi osenya akon adwuma wura wonto aso na wonye ne nyuma pa no na so wonto aso so de a enye na kyese eja wono no se ne hwan se eto ani ese anyi na kasa na wose kyenkyena ache menti ase da bi eto no de ogidi ese eto ani ese anyi na kasa wie no ewose huriye biara mriasipo biara ehwe bia mu bia no obia so edeto ho no mu nyina ka mo ebom saba akofo ye fruma ba no mu toato adwene pe kwa mo fa so a agenda breaking the 8 no ebetimi aye possible na afi Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wono so etimi abeto na dan kwa kufado eye na bamuo no enso eso na no ne yebusa se owura wadarumau wakita afon bi mu kyesa atim so do abato mpesua so omato skirt and blouse na kyesa no sa no yebeto ma presidential candidate Dr. Baumia na ebia kenedi osenya akode ye ntoma no no so adwen kyene sen eno se oh debi babia sabi pradia so aboade gira no o maame ni gira wa wasa ne ba no so gira ne nkyɛn enti wodi omu nyina kom ntoma mmo ano na omu nyina nya de beboa eye MPP amanyoko ne be ya akono ewa akyem so aduro abatoɔ mpesua so that achieve so through conferences massive that delegates are delegates and decided we respect the decision of the delegate and the American say yen come home and way and yenye jumaden na osun party no and some the media there 2024 na enim say osun and a bit media on my back on put to am and more say I respect neighbor yenina bless ye near the boa na ye papa Mahmoud Baumia Besaya Nomadi president he may be one of the best presidents Ghana has ever. Apanyina otene nkai wono aye controller and accountant general owura
kwasi kwanin bosompem achimsho du abato mpesua so no wo presen kaja wono ebehwe na okosho manam na hye bedwafie wo MPP amaniko no edimu nanso akwanya no entimi ankwa ama no afa na futu nsem ene ode atudwa no ye toa anime no nsia kan kase no sunami ka wo se wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no for adventure for 0533898915 text message and WhatsApp ye be kenkan amon ye won yarewa do bebre ene o wiase onyankropon bo nipa ode yarewa ka ye ho yarewa gum bebre ye wokaka ye wo de pua ye wo juba etwo sampere ye wokaka re pompo ye wo koko yarewa ni di egum bebre na yade bia so abani paso no e won ko fale bai yare bia e won ko fale bai ebi eye namu yare ebi bread twa obi kura na ni moja koka etumi de ba enti kwan a efa so de ba de eguma wudo bebre yare no mu ba ko eye HIV yarewa na HIV yarewa yare bia enim di form ya tia se nyan yewa oba numa duro sa ye ni aduro etu ase ankasa hono oman tituru Ghana mu ye ni aduro etu ase ankasa tuba bonduro ni sa kakra kosise onum na o ye kama na o ye kama kosise wa obedu ba bia ebia obebre na HIV yarewa we echenso a ebedani HIV yarewa yi na wo mahwehwe aban ana wo mubu akontama aban kuntabu openifo no de ababetu dwa se HIV yarewa no wo me hwehwemu no afimpilu nya adwani mienu eba asoro kakra ba asoro pa wo mo chesa afimpilu nya adwani mienu 2022 HIV yarewa no wo mu nya mako empim duisia ahanu adioso 9 16574 cases ena wo mu nya ewo Ghana hanum sei na emuma ane wobi eye empim du ene ahakron aduonu nson 10,927 ene mu mema na wo yare ni bi nso eye empim num ahansia aduanan nson 5,647 in the HIV 2022 cases enya ye eno nam so ama Director General ma Ghana AIDS Commission Dr. Chreme Etuahene ede aba betudwa se yarewa no wo mutwetwemu eba betudwa se dientia ama yarewa no etre no eni baabi a etre paa ne wo ma eche HIV yarewa no paa no eye wo ma akwakwa se oba ne oba wo mo da bema ne bema da sankrofo no ene che HIV yare ne paa ena afi so wo mo a eye baasi bra adwuman aye fe wo mo dodo na afro mo ahyawofu yi yesi wo mo so eche sa HIV yare papa na Dr. Chreme Etuahene kire se wo ma wudie edi HIV yare ne bapa nanso akakonya wo mbafa so wo besia no die ntia wo mu besia no ananisia no na ye den ama wo mo ne se ye na ye nim se sabi wo ma egbo baasi brei wo ma dwuman emramu ana omamu wo mu ni tumi bia wo mu die sa adwuma no enja akwakoye asa adwuma bia wo mu ye tete illegal ena afinzo oba ne oba da bema ne bema da eno nso wo mu ni tumi bia wo mamu a wo mu di ye adwuma enti sangofo wo mienu akwakoba ne santi se upe wo mu mpo na wahwehwe ana upe wo mu mpo na watu yade na se a na akwakoya asem foforo ne sazu nti Dr. Chreme Etuahene ade adesrade eto omamu ni ninanim se inko obasre pa se yentena se na yempanim die kwan bia emu odu na nka yemfa so sade be ya woma ebo baasi bra woma mu ya hye wadwuma no ene woma ene ma ededa mema ne mema ededa sangrofo emienu yempe kwan bia betumi afa so a ye betumi anya womu nina na ye beboa na yade no yateso esanse woma na ema HIV yadewa no etrepa na woma adwuma no womu ye tetenti no ama womu nya edenti oman ne pekwan bia ye betumi afa so sangrofo na yensa beka womu na nkakra yetumi ate yade no so ana yetu ase ede afro oman konkron Ghana mu ensema Dr. Etuahene Chreme ede tudwa eni the people who contribute
significant amount of new infections in the country are criminalized. One, men who have sex with men, sex workers, people who inject drugs, their activities are all criminalized in the country. So it drives them underground and prevents them from accessing the HIV prevention and treatment services to bring down the level of new infections. And remember that Ghana is one of the countries that is seen as having highest new infections, and Ghana is part of the HIV prevention fast track countries. It's not for any reason. It's because new infections, or Ghana has a high burden of HIV new infections, and therefore for us to tackle prevention, we really need to also focus on the at-risk populations. Onipa Amoti Soka say a Director General Emma Ghana AIDS Commission Dr. Treme Etiahine na adesimama mefa Kasiebo no enkwa apomde enso ensem emwen na apomde ensem wo no adesimama wo hye eya adinsifu a anaso odunsidi a wono aye obi a sabio wono de ne dwumade a wodi no ohwe egbo apomde ensem ekonenim nanso so wono no se no wode ahaman ana de ya adwuma dua no ne yini ene wono ana agya adi adwuma sadia beya nipadua no so betimi ate apose de twakokon no kan na pepepe wosimu ni dua na ba no na afi na haban ni yini ne wono no momfa ensa yarewa ento adunsini no na dwumadie eno no eno na Kasiebo ni friend se herbalist no na aya panyi ba ko no aya kwankyerefo a wotua buadi heba clinic no eno ewa aya santimantamu sekire South Mensi no enso emu aya doctor ya buadi mensa anu wakasa di tuga HM ese empempen wo hwe aya adunsifo madwuma na chese aya tiafi ne kwan so kura enkrofo bia ba frafra mu a womo no omudi nimdie asabio womo sa akoka no womu masuemu ena diguduma nanso so sa wo hwe aya herbalist na dwuma na nkasa sabe mpabia so sunsun bambo bi aya na tachire pa di so wani sa woni ani a ababu akora akwate atimi kisian he wotima akohene utira nya yobabu ahwe ai enti otremu se sa odusini anase adusifo madwuma no ayade asabi yemfa ni kan ana eye wono mo abo ade ade adomo mo akasa no sabi adodo na wani a wono so adidi omudwumadie ne se yotunti no wode kotodwa gu from sada se yam de sere se uye obi a uko eye school anase wonam eye nimdia kwa so na opese wuru eye ehaban enso emu a se do betim de du dwumadi a wase wunya sa nimdia no uwi a hwe se obeboa no wanya sabi humu so ewuru mu kakra na no atimi enso abowo atimi abowo eban se de beya wo so no abra bo no betimi enso akon se de wo pe no wo kyerem se wo hwe yade binimu a wo kyerem se yade bo enya bo din pe na wo se yade we de fire yade we de sunsumu yade enti sanu no sa no wo obi anya dinsini ni edi se do obi sa na bra wo se hwe no yade a na se wo ni obi a wo ye wani wa hwe ya wo ba kwa guguru so wanim na wo so na wa kasa no yade no sabi adunya anu ti anu wakase se wo pese wo so de ahaban anasa ahaman ade ye adwuma ade sanipa yade adigi nipa nkwa ye sabi manfo ni kan sa anantim se nya sa wo so waso betimi ayehye adididro etuma na nkasa no eya adoma chede eya gift Nyankopon edema eti kane no obi we ya dididro adwuma dia ni nipa no nipa ni nye dinsini a no nipa ni ye konfo na hama na nkasa no oba de Nyankopon aba wo kwotete no ade ade sayare no hama ni bi wo wa aben tumi etimu no enye tumi ketwa eti hama nkasa no ye ntene kwa wo beti hama ye wa mamre ni amane ye se wo ye enti kane no adididro adwuma no ye nye no kwa eno na kwa fi se sebi ya fane tra sebi wiase computer no mo any school se mutino nipa ni ko school ho akosua heba no a oseme ya heba doctor but se bibi do eduma ne de ke yenye no kwa eti ye wo yare wo do bebe wo wa sebi ye nkwani mu kwa enkosa etware ka wo suoku yare ka wo eti sa yare wo se wuni ani a utimi nyina ni mu abanyina wotire nkan wono aye odunsini a wono ode ahaman na esayade
otua eye Buadi eba clinic no Dr. ya Buadi Mensa eno akino no odi to dwa kire na adwene kakra sisi ansam ba ko edi anyim pa ko aba fontentan so a ene anya asam ketoa a cheso obia no abo obia pusa ewo mayimu eye Dr. panyini ba ko no so na aja woya odusini a ode hamaya na sayade eye Dr. Grace Buadu woda ya wono so wansore enti amoma ni nyina obia ka na sede na papa mami wonam awode so na ekokọ anantuo abasa na obia nka bi chemu prekope adetia yeso wato na monse no abo obia henya anya asam ketoa na eno na Dr. Yaw eye Buadi Mensa kire mu se wono kra so ene nwanwa pa sanse obia wono de wogine wudi so edusini pa na ode amaye aduma no ekwanyi ni kra wati aso asase iso no na nya fihia pese aduokono ene wo ha ene akiri ana bibido adwuma so no keni kwa se obi ye heba doctor owu ntentem dadi so heba doctor de wura adebo fiti ase fiti eba obi heba doctor ni 90 years ni 100 ni kode ese ni panu timi ye den etwa enia oti ye aye Chief Executive Officer de ma Dr. Buadi Heba Clinic Dr. Yaw Buadi Mensa Yenyina Dr. Yaw Buadi Mensa nsemi suna yanton kramra ne koba me kokro bi so sa okro no na nan matranko na eni na tiase se uye odehye na ukoye abontifu yebemu akoda fiase yebemu adefiase wo mu anfebu on ma efiase wo no yebemu akoda ho no na udi esuanyanse atwewaso meba na yakosanse mimu na anse na bekọ nu pan mpachotie wei company bi epe asase ahan womo pe 2 plot or more 2.5 plot womo pe 3 plot womo pe 4 plot womo pe 2 or more wo manage ho enti me pacho se 2 plot or more na se eda oda fa ba bia kosi asene a watodi na se eda kwan ho a watodi enti mpacho bomodi aso be fe company no na kasa ebia mo asase bi don mu hu de mo de yesisi a fa han company no na obre so na abaji a no problem wom de be ma ho so obeton so a no problem wom beto 0244 878763 0244 878763 free na oni company kro ending sawoso afi obi nso epedan ahan ewo achim aboabo ope single room self contain achim aboabo so wo bia free 0545 950 502 0545 950 502 na oni ni pakro ending sawoso Adisimama ayarsabia ya diatumo ewo eyekotoku empatemu no eboa mayapomde mapa eye Jubilee Hospital honum de udru pe jiso amfa yade na anko baby biara yade ni hye no yebehwehwe na afi yetimi so aboa mo anyapomde mapa manoma eso timi akonka asem de wo mni se wo yadwuma yefo na na asesabio apomde nim difo no omo honum donhwere ene eye damuno enso enyina 24/7 womo ewo mo ye adwumatibire bia asabi wonam dudu bia no bomade kopie mu ewo eye Jubilee Hospital na wonam hwe enso emu amepa chew wo ye oba wafafra ye bosome nkro akwantuo emu nsam ye kase ye kan adebechen asasa na asa achibiem enti wodi an self ahon kwose Jubilee Hospital fonsa na wonam so enhwe emu awo mepa chew enu achi se wo nso so abofra no ye behwe na pomde ensam no wo ba tan no so pomde ensam sade be ya munyina no mo betimi anya pomde mapa ama noma akọ eye enkan wa pra no ano eden pa mepacho eye honam nani anase honam nimu ana sabio wonya eye prana wodi afabra ya so eye ye behwe hu hia se de mpane homa bi wewura awudie de seka bi kaka wa ye be ye ne boko ama ye bewie no obo safi bibia nso enso esisi eno so a noma eko enkan mepacho opemfo awo aka wa baby akwa obewo afa ho afa ba na afi enoma akwa nka dia ma wo
ɛyɛ Jubilee Hospital sas wɔn a mogya awɔdɔ wɔn ɛwɔ awɔgye hu nim deɛ ma pa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yadeɛ baako a sɛbi ha dwene pa ɛne sɛ wɔn kanea bedum nanso so no yadeɛ sɛ Jubilee Hospital for development no wɔn ɛkyɛ sɛ bra no wɔn hwɛ ɛmoa na wɔn kanea no wɔn sa ɛnso ɛnka no biem yɛde dental clinic aba asoye ne dwumadi a wodi nyina ne sɛ wɔboa hwɛ edi ɛsɛn ho ne anumu dwumadie sɛ sɛbi ɛnka aba wanum na ɔbɛsɛ efiri hɔ ɔba yɛbɛhwɛ na afia de aduhwam kama ɛde ahoro wanum kama ama ɛnka papa ɛnso atimi aba hɔ saa nso so ɛna ene wose no ɛna sɛbi fi ada so a ɔbɛyɛ ahoro amana pai fitaa ama ɛnoma so atimi akɔnkan wose no ɔbɛsɛ ututu bi firim sansa abobɔ pepe so ɔmpa ne saa yɛbɛhwɛ ne ayɛ sɛ deɛ sɛ na ɛfata de ama wo ana tutu na bɛsɛ ɔde bi hyehyɛm ne nyinaa nso ebedi dwuma ɛde ama kama na yadeɛ baako nso so a ɛno nso ɛbɔ wɔn wampɛ akyiri kwan so a no ntɛm so a na waso yɛayɛ hyɛ yɛ diabetes ne hypertension ɛnya asɛm ketewa yadeɛ wei nanso Jubilee Hospital deɛ wɔtenetɛ a kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa wadaruma mepachaw ya sada prawa sumku a wonim hwe tufo manchechere fana pomden ehun sede be yankofa yade bia mfama woni meja oka afen so no aduane bia bedi ewo ya hwe obia no ka ne se ho te yopo dia emfa yade bia enso embe woni padua apomden se achiba eye health insurance wadaruma ankra de ne aban de ne nya no ebo adwuma sede se na efata nti oba endu a wose ma okwa yade a wose hwe okwa ye ne sabe pepe ya pharmacy no ka ne se enu agyanamo so bo adwuma dɔhwere ni nyinaa damu no nyinaa enti anu ahyɛ ne nso wodi wani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɔdan aboabo kwantempɔ no ɛso amantransam so no so wɔn ma na obehu yɛn atena yɛ ɛyɛ 0244 5799 0244 5799 ana 0241 784645 0241 784645 afi yentoa ensam no soe meka o se utie ewo Ahenkan FM wati wasum papa no me nkomensam so me ko bono mantemu Doma Traditional Council wamo manhene eyo osagefo osiade eyo Dr. Ajima Bedu a otosumienu onukro ya na president ema bono Regional House of Chiefs na panyin wei eni sode hu ni say oman Ghana mu ni na nipa babro opepe aduasa eni akire 30 million akire no opese doma eni nimpatam ene yekura Ghana ni na ehonmo ne ba bia ehonmo betepa awunidie be gina ne naso pa ne sazo nti doma hene edito ne team edito na kuma so ene ne manfo ni na nim se kandini bia opeso ye bibia udinka eye vanto ho ne sazo nti oman hene no doma man hene no ono ankasa ne manfo ebo dawrosi dawroso fra manduma eya manduma ewo doman nkro ebebre a ewon potemo no mo na wo fra manduma pa na bekona doman hene osagefo osiade ya Dr. Ajima Bedu a otosumienu akora ginam ne so ya adwuma ebeye wanwa oman hene mu obekona ginam pa na amanduma enya asem ketewa na yeso mo ye ne faku doman potemo no no enkronkro abuba na enkronkro nyina no won koni nyina mu ekoje se anwuma ne bi won ma ne no man kwa koboda ro ye ko manduma no mu na ne omanfo ni na doma hina si fom unzi fom nkofum ko obeto kakanka won na no ma tiesi na pipe bola na nya no matu se ensuo ne munya ne atim se akwan bi na nya ne asiese ne kakra se bola bia ne atu afiri ho bibia eseso mo ye bia no ma ye pure water robbers na egugu fom no ma sa sani na enna chi no ma sa pe dasbi bola konkoi bi esisi aposo ama obi yefipe na de atum obi yefipe na de atum obi yefipe na de atum na won sa rawo sam ne se saa nyema won ye nyina no ye onipa bi won ma won odoma ne nipotema won ma kwakoya sasabonsam chese nananum atranku na pese won ma doma ne nipotem eye kuro ana abia ya won mo tepa wo Ghana nyina no won so adwen so pese won mo ye ba bi ho fi pa ne sa zo nti bola konkwa won de asisi monten ede rubber tututum ede efi egugumu no omanfo no so ebi onom kono makwa hwete no
won so a onoma ebi okutade na onoma onfa ntumo no de atofom na amabonte on ma tetantan saa ni yewe ahye nanan matrankonya ewo doma traditional council ebufuo enam so ama wo masa wo so mo se kokram se wan fere se obeto mo maso a ye fere se edodo be yeso na akodo ma ne ma mendan so bento empa no to da misaso nti de nanan matrankonya wo doma traditional council a osagefo osiade ye Dr. Ajima Bedu a otosumienu ena eda wo ma no aye ne se sesei wo mu besinde roso wo mbebo kokko abo obi amanye se wunipa bia ye betew ewo domani ni mpatam se bola konkosiwo na woye fi osemede to for me van to konkonu no wo sa nipa ne ye tewa ye se wono mo so mo wa infie bi wono mo a akwakwa ese prison ye do ba koto no obi anso tumi nya mo hwe wo do be famra kwanso fenchim anika zam ne se oman ne mansini ni mpatam ofo ni na no wo ma hihye mra efa efi ho a wo na agiatum enti wo be fom samra no ye tewa ye do ejina samna so do akoto afiase e wa mfi onomo eno nam so sansem wani na no osagefo osiade yo ena resama doma ayinkro okọ onoma nana ansu giabo ono ena ye ahene nana adonte hene ema doma traditional council ono so ne sekobanse ye amandwuma bi olboabo asane mani ni na no ono ne yawe sansem ni na ma ne so mfa ntudwa eno na o kyerem se emra ne hyehye na nanam atrankonya ayato no ma ebo efi ene awunidie ho ban ewo domane ni patam no obi bi obefum samra no wo mchiwa se de mekan wo mbetwa so ana edo betu afiase amon se de wo ye no wo mpe na botaye esi wo mani so no wo wo se obese o se sa botaye no nana eto no nsem so no na oni amane boni kwaku mensa abrampa a odi ni dwuma ewo gift fm odoma ayinkro ena ekasa nam so amana na ansudi abo edi nsem woni na etudwa Yakonkuru fiye yewurade adwumane ko hye won ahemfono a mo ahwe adwumane bia yewura osana ko back bi metima akokora ko dukuru dukura yehu hene yehu chiame yehu asamblema yehu bia yewura ko wura kuru no so na wa prapra ole ne team no ya sana ko akoto ya sisi kuru no ne ya biaba nti na kwanya miani nti da bia osanye fa ko akoprasa ba bia yakono osanye fa nkasa wa bre ese ye ne moatima mfo no fi ne ma ye dia gwankwane no eye 2024 we no ya mra ne de ye ni agro bi bo sisi wa ye be chi bia enya himfie bi ye do ko court direct ko se yamfa obi make example na manika ama ni para mamfa na kokko angeli no e wasane ma ni adwuma no e be ginsam because we say that's been no no say je pikibi anti man pikini nyira anopai that's been no mo piki me free me ba miti